Yada siasa mu akwa ba bia Adom TV kase na oguso ehwe na ye konsam foforo mu NPP amanekwu nkrabata wo ye Akyem Oda wormako na Constituency executives wormako yi wormo ne ko so boko basabasa bia MPS NPP impesia abatwa ekoso no impesia hudo bi wonma wona wonde amaso no ogusuada eto na ba ne ye de aproboko piemu ewo Akyem Oda no de ne se impesia abatwa honom no abaso ama wona wayi omuso media manyuko nanim honom de sisi ada wato na ba amomo wo hwe enipa woto aba wo NPP amanyuko nimu ewo Akyem Oda eyeye no na wondodo eye ahensia ene aduasanum na nipa no wondodo eye adunu nan ene okogina se wonto onso aba sa dibra na wo peno na dwumtenani ewo mu bi first and second vice chairperson ena otwetwerefo ewo amanyuko nim eno achi ne nso amanyuko no foto sanfo emadom frefo emabundom frefo ene na Sara coordinator nyina no woto wonso aba ewo honom owura kwadwo ampa ben ena so abani wiye no na wadi nkunim se woye amanyuko no dwumtenani ewo Akyem Oda honom wo hwe abato ekoso ya wonya emanimu eye ahamiensa ene aduosia mienu ena wonipa no one no epre dibre no awudu Isaka enya abanimu